to spite your face? No. And then also there's going to be a huge security implication. So for me, it's clear to me that, look, we would have to do an extension. The numbers are too huge. The last population census from the synopsis that was sent to me showed that we have 19.9 million adults. That's above 15. And so if out of these, and they are saying that they have, let's say, 40 to 43 million. So right now, only 12 million SIM cards have been linked. So the difference is too huge for us to deactivate. So it's just not possible. Yeura Martin Pebu Oyobia, Wayamra Nimini, our Mamunin Samoa, what are to Jaffa same registration no, no. As some card would you my dear young name pay for such set Yamia Domoa and na Aomachi. I'm sure you may be a mere quack senior me at Margas was from the Dicanua, and your dear Pebibia young register was some card over to me, maybe mono. I can't be my penny pebby a banner belful. And when him dear what been more you rock or your chedia to a bind with him. Was one my gun and one cassa. A woman see a unity and now she ain't fear na quaquesa could there be a fear warf fenno. Ye knew my would dry in now no daddy perfect dear dance yet as my gun no. A friend and cranka cry sick as some and a new my would dry shall see a yet or two. It's a quabasa bind 50 precope. Add the new baby she a quon at the chile and she yan is sick as some. At to me a quack hard drain am sire shrinty. Walk or to a sermon penny now don't penny for would draw. One more shame get a would deal with some cat no. Ma one more family be out to Honemum, Yan share pa bet me a poor minor, near Sikasem, Yanshin Tungu. Say, a bino a ginaso no ocase, close of which now 12 p.m., master 12 a.m., and now 11:59 p.m. I which na amajo. All sensor yen register will be deactivated. To me, a more or minor. 1. Ebeha o mainu ewo nisika semu. 2. The purpose untia ye pese ye de SIM card registration no ye ntimi achieve asoman. So why the rush? Why the force? Enti esese the Ghana for dodo na eka se ye betimi extend no. There shouldn't be a time limit. Why time limit? Why? There should be no time limit. Say every say as I say will be at me register. We need to encourage the citizenry. We need to encourage the Ghanaians. Say, Bomodin say ubefasa kwenya no so na sem na be yo de akura. Na mumu no me can say policies are supposed to be implemented. When you try to impose policies on the citizenry, they resist. Say almost status or more resistance so and will how be brave ba o mining. The NPA Edisadi and buy and say a ban and 3 years from Wachina Airport or how they green. And lastly, a beha a buying sikasem, a buying and sikasem. Do you know the number of sensor Ebeko inactive from 11:59 p.m. 31st July 9? Adia only now no we involved in mobile money operations. Now buying consider. You just say, sir, if you are a big Ghana, you didn't Ghana for also reporters no die any other no emwa. We implement policies. We don't impose policies. And she says from Kuabaya dear boy man and I was here and name of Yacha boa. A dear man of Wakoria was saying way I apanye pa ya banner bell for a whopping moo or a quadjo chi. Abusia sound come born in sans and someone that's why you general ya hear him say. And then the mammy Esla Usuaku for dance and trophy and shame with the betin so. Now, what's the Ghana first idea? No, yeah, see, and I said, yeah, twasso. Now will be a Timiatan who I say. Now, you know, say, no, dear, if we are singing, I buy a decade to be a so bottom. So, I would them now cry mobile phone. I would be a be a better umpie abunting. Now, Yania, mobile money near Diano, Yawo and Kabomuku. Nano, Anna. Openi baku ya uwomu ora Masood Imoru wa vice president at the Mobile Money Agent Association of Ghana. What is sama tudwa nasemni anamo aye wotu no doso pa na ebom se sia me no kase yanya ntie kakra se aban en ebetinkan so asema yaka no efasumum aban no entino one end disconnected because for all you know aban disconnect here aban so lose big time na huna ana aban yese obe disconnected because aban disconnected on so be lose
because all the e-levy about who pay revenue, every abu mine. Now, all the e-levy about not who pay revenue, every abu mine, and after all the come for what I may have transacted. You know, my name, and you dear and a bottle who had the newly wako registration point, not to us, or the Quano, or this one had the same Dawson, or who are 80 MTN or Mienu, Voda or Mienu, Eto to go over Mienu. It is that way, you know. I'm saying I editor what you registered me. I'm an actor for. And they say, no, system soon now, what do you registration is a problem. To also power baby line, so, what register you know, what your message. Next time, I'll be on you to one young so, and to baby work on your bus, when you know challenges, and a bilum, any registration, and I want to at least where consider it. Masoud Omaro or your vice president ma 1 year where mobile money no on Kamum Kuna and watch it. They will say Ghana for me, sir. One can answer the Ecopa. Indian melody stand say, let me make a tinker now the call bank. And yeah, we need your call. I will wait in the Kobe, be awaiting the 2 waiting the far, and I know that I am see a winner. And you never answer son of my obey. Obey, and you made a mechanism of benefiting Saka and any of anybody who's an opposite to me. I'm never just imagine said, yeah, says been heading. I bow, yes, I'm with this tobacco. And young mamma, imagine I will be my head. And in my end, yes, let's say I buy with your wife. To me, and quite what can Why do me Uncle Bang to go to Kanye? Yes, some me a better can. We said a Ghana phobia as a 10 some say, or more demaye, and no. Ashanka phobia one more tree, gas tank and a petrol tank, or my gun and more. I won't come muku. Now one more come muku and Abba Monteso Shanka, and the actual friend I may admire what China del Crow. I guess most men did Dickan or one more tear chia. At your tier one more tear in your such a real sim. Yan fire through pine shall burn up a quarter the D and the bouncy D. What shark at ya one more year no was your for a chill cray and initial pa. Sir, Shankani Batanashim, Fitiano Park or Pimenumre, Nancy Caffeine been with Benyadi, a Quaban son will have Jordan Suntino. One more tier Gianna, one more Shankadia, Chera, one more penny for Achasa baby, and your market cacono, one market come woman so a tenefi. Now, a 70 Yanity at the Mark Tankers Drivers Association of Ghana. Ora Shafiu Mohammed Ediasimi ho enkomo. Yenti a yeko strike there asemwa from 2015-2016 eho and the started asem no. Ni nyina ye drivers pay eho asem. Na nsem na ye miensa na ye de ko. Baako any stations na ya bande a abande na nsa to so se oma enya adwuma. 2 eye ye tankers na ye drive de ko tema ekofa fangon edeba no. E tracker bia ba be hye tanker num. Ye mpo tracker no. Nanso tracker no ye de ama 24 hours ayede be kwaba yede kwaba no eyade a ehaye se opake bi ajonso de wo obedidi obeto aduane adi obeda ana wani kuma bibisa ni nyina no opake ya na yafra o ka awura se what divert sa diversion no ye ntiase se me kokuma se kwa bia mefa me kwakoduru kuma se bia ene de maduru traka nchira o se makoduru kuma se na mmom se o hye mra bia ma me se mintimi mpake enwonso me koba me cheke bibi o ka ho ne ade emra so a ye de ye adwuma o man mu hanom no emra no kire se anasa ye tanka no mra wo ho no se wonante 4 hours bia na pake 30 minutes na ye den na ji wa home anasa bia wo ho bibi o ka no ho obetimi apake na wa ye den ana ba kwato se ye kwan ya ma diversion na se wo ma me se minko straight na se me kwato se ye sikwan ye bibi o kwan ne so a kwan best na me ye den me fa ehyen no ebeko na se manikum na se me pake na me da ana me da na de chi a ye yi ka na frim MPA de pana de amaka no mti we be frɛ me ka u say enura na wo senka me beduru but mantima ma me duru nura me pake ba bi sei na ba bi a me pake ye no eno nti no emra ma me ho kwan say me pake 24 hours me pake ye no sika wo senka yetua ma me ka ura efri kwan so me ba ye no sika wo se yetua no na sika sa sika ni na ahye na ya sa ma me ka ura no penalty asa de aka ho. I was of a way a Ashanka for one muchi gas tanker. Any petrol tanker wa my Ghana mun kabo mu ko nesu no nemom de okasa ye e titine ni de ma Tankers Drivers Association Ora Shafiu Mohammed na Salvation Army asafo no e wa Santimanta Kropo Kumasimu
Omfinhyia ha no mpani sɛ nsuo bɛtɔ a yɛmframa di kan nti wɔdi kan atu anamɔ bi ne nyinaa no yɛ ahosiesie a wɔde wura mfinhyia ha no mu na no aka ho bi ama wayɛ adɔyɛ bebree wɔkɔkwamfa no akye aban ayaresabea magya ɔkɔtwe mogya kakra de bɔ ayaresabea sɛ kyerɛ bi obi ho kyerɛ no ano no so nya baabi ɔde ne ho atwene ka ho bi ama kyerɛ sɛ wɔkɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree na dwumadeɛ no mu no yɛne asɔrema no bi adi nkɔmmɔ ama yɛbu sɛ ɔmo sɛ daeɛ bɛn ɛna ɔsoyɛ sɛ mogya deɛ wɔanu sɛ ɔho bɛhia sɛ yɛ donate because wonim da asɛm bɛto anaa asɛm bɛto obi nti sɛ wo donate na yɛde kɔboa blood bank na ɛyɛ anyɛ biara no nso kakra bɛtumi de ayɛ yɛde asom ɔman no ebi no ɛno nti na ɛma me donate ama yɛnya mogya wɔ blood bank wei ɛyɛ yɛ nuanom bi a ofiri Salvation Army asafonum ekopie mu ɛwɔ kwamfa no akyɛ aban ayaresabea wɔtwe mogya no bi na saa dwumadie no nyinaa mu nso retired W.O. Douglas Asare wɔno nso wɔyɛ elder ɛwɔ asafonum wɔne yɛ kyɛnsɛm kakra ama yɛbusa no sɛ bibia mu no sɛn na nneɛma esi korɔyɛ mogya ɛyɛ ade a ɛho hia ma nipa na sɛ yɛn nso yɛdi mfie wɔ ha na deɛ Salvation Army yɛbɛtumi ayɛ ɛde aboa ne sɛ yɛbɛma yɛ asafo ma no atwe mogya afiri wɔn pɛm na wɔn de aboa Ghana na sɛ obi kɔ yaresabea na sɛ ohia mogya a na afei deɛ ɛnam amanfoɔ so de maayɛ no wɔn anya bi de aboa foforɔ nso ama wɔn anya nkwagye ɛno nti na ɛda yɛatwe mogya no ɛde ama yɛhwɛ yɛasane central ha asafo no baa ha 1938 ɛdi kan kɔ ɔmena ansa na ɛreba ha na ɛba ha nso no yɛayɛ nneɛma bebree de aboa afoforɔ yɛhwɛ yɛn nuanom a ɛwɔ yɛakyiri ha yi a yɛmfa nso downtown wɔhwɛ wɔn nom kokee ne yɛyi no yɛtumi asakra bi amoa bɛfa Kristo. Retired W.O. Douglas Asare wɔyɛ elder ɛwɔ Salvation Army asafonum. World Hepatitis B Day ɛho dwumadie bi akɔ so ɛwɔ University of Education Winneba campus nam so ama mpanyinfoɔ afa saa akwanya no so abɔ kɔkɔ ɛde akyerɛ hepatitis B yadeɛ no sɛnea esi bi di nya na ɛhɛ nipa titiriw nkwadaa mmaa ne mmarima ɛwɔ maika no mu na wokɔ Winneba kuropɔn no mu a medical superintendent yɛ a wɔ hɔnom ɛyɛ Dr. Akwasi Bota ɛna wɔde ato dwa kyerɛkyerɛ mu sɛ nyame no kwasɛm ni sɛ wohwɛ mo paa no afi atwa mu no enipa maako aduɔwɔtwe nsia ɛna wɔn mo rekɔde wɔn mo ankasa hepatitis B cases ni bia akɔ ha dwene yie papaapa ɛnam saa yɛ so ama yɛsi afempem mienu ne aduonu mienu nso yi cases ahodoɔ aba wɔn mo nkyɛn no ɛyɛ aduonu mu nsia yɛ asianfoɔ no yɛnsi fam a hwɛ hepatitis B yadeɛ no ebetumi agye nsɛm inde yesia ya akasa bebree afa hepatitis B ho yenim de yarebe oyɛ wa na nreduru bia ni hɔ no edro hɔ ma de bobɔ ho ban amenkonya in the first place onunti na wɔso the vaccine aba and I bought vaccine no obe test o test wi a ɛyɛ obi a ɔda etuma agye vaccine na agye enya vaccine na at least ɔbɔ ho ban amenya yarebe bi yareba na no sunsondo bande bebree motin de se bia wo mojo hospital ana enyi obi a o yareba bi o hia wo mpem ana mpo eya ma onu nti was one year transplant mo wa kwana etuma fado nya yareba na ebinyen besi onyin se na o yareba otuma de mane ba na onwon onu nti na ye bo hu de u bebrebe de nyina yenko mo testien wo testien na wo hu de bia wo bia na enyi bia edro odo wodmo na wa start wodamo sisi aye kase efutu ha mo last year mfida nkofo 86 na yehu de wo yareba ni bi the whole year sisi aye kase afenoma na ye twemu fa nso yenya nkofo more than 56 a wo yareba ni bi no ano man ye wo afutu nenyi gate ye woto sonson wono so de nsam bi etwa so erbe bi a orudie dewu no ho asem se ye mu pina ya mba ha nche yenyim ya be ya beti na
ɔwɔ dɛ hia so yɛkɔ ayɛkɔbɔ ne dɛwu kapɛ dɛ pii naa so ɛnyim kɔ na yɛkɔhwɛ yɛn mbɔgye mu dɛ yɛreba no yɛwɔ bi a na yɛnyi bi sɛ yɛnyi bi a no ɔdɛ yɛbɔ yɛn ho ban na wɔwɔn ne panze nti mmakamfo ama obiara nye dɛ mesrɛ mɛma ɔnyɛ hɛn isuro agye na mbom ɔbɛyɛ a yɛbɛnya apɔmuden na yɛdze abɔ brɛ nti ɔdɛ yɛkɔ na yɛkɔhwɛ yɛn mbɔgye mu dɛ yɛaba no yɛwɔ bi a na dza ɔwɔ dɛ yɛyɛ bi a yɛayɛ na dza abɔ yɛn ho ban. Na dwumadie no aseɛ no mpanyinfoɔ se mekɔ obi no manka bi deɛ na yɛ sɛ wankɔkora nka mfasoɔ wɔ so nam so nti project manager de ma Mambis Foundation Ghana owura Israel Adoble enso kasaya wɔbɔ mmarahyɛbadwani Yera Alexander Afenyomakins abaso amanfo dodoɔ na nkasa etimi ɛbɔ ɔmo ho ban ɛwɔ paneɛ no sɛ na ɛbɛyɛ hepatitis B paneɛ sɛ na ɛbɛyɛ ɔmo nkɔmnya yare no ɔno a mene tena ase di nkɔmɔ no ɔkaa sɛ mpɛ bebree a no ɔboa amanfo ma ɔmo kɔ ɛkɔyɛ ɔmo kɔ police service ɛne other institutions na edu medicals na ɔmo afeli esan sɛ ɔmo wɔ hepatitis B nti dem project yi deɛ ɛyɛ project bi a ɔda na kɔma so paa yɛ nyinaa yɛ boa a sisi anso yɛ frɛ sɛ stakeholders ɛyɛ ne gye sɛ ɛnɛ ɛyɛ world hepatitis day yɛsan so yɛ launching no yɛto yɛn nsa frɛ stakeholders a ɔmo afutu no ɔmo nyinaa bae nana na enyi gate police commanders director of health te sɛ ekrom ha mpanyinfo nyinaa ɛba adwumadi yɛ sɛ ɛkyɛ sɛ asɛ awareness na yɛ pɛsi yɛ raise no people are now mpanyinfo no mpo ɛde ɔmo ho gyim a ɛkyɛ sɛ mpanyinfo no de ɔmo ho agye mu deɛ na kyɛ sɛ amanfo no nso ebihu sɛ adeɛ a yɛyɛ no ɛho hia nti going forward no yɛ hope sɛ amanfo dodoɔ na yɛkɔyɛ free screening and vaccination na ɔmo de ɔmo ho bɛhyɛ mu na yɛn dwumadie no so yɛ free vaccination any testing ni nyina no honorable nti o say ye kwa ye nye no free se na be ya manfo dodo na edom ho behiem na yare no enkotrɛtrɛ eno nti na ene ye world hepatitis day no ye celebrated this event sisi a me no ka say dodo na e wa ha ye ba be free screening and vaccination for them. Wei aye project manager at the Mambis Foundation Ghana owura Israel Adoble afei yɛkɔ ahafomantam no mu na yɛgyina mu ɛwɔ ahafokukuo mu dwumadie bi ɛkɔ so na ne nyinaa no ɛyɛ deɛ sɛ wɔde ɛhyɛ nkɔdaa no nkuran na wɔtumi ahunu akenkan na wɔde wɔn ho atwene akenkan paa na dwumadie no aseɛ no ɛna kontre yɛ wɔwɔ kukuo mu na nanam atena nkonnwa na werɛko ampem yɛ wɔtɔ so mmienu na nado nsɛm to dwa no wɔkyerɛ sɛ ɔmo de mmara bi ɛɛba mmara no yɛ sɛ deɛ ɛbɛbɔ nkɔdaa no ho ban ebi a ɛbɛbɔ no nsia ɛkɔ no bɛhyia akɔdaa bankyere ɔfa ha na wɔsi ha wobɛhyia na ha baabia wobɛfa no wobɛhyia akɔdaa no wɔkyɛ sɛ saa mmara no ba a ɛbɛboa nkɔdaa no ankasa nananom trae sɛ kɛnsɛ so ɛhwɛ sɛ ɛbɛbɔ naba so na ɛhwɛ sɛ ne nwomɛsua no ɛnka ɛhɔ a de bɛtumi apagya no ama akɔda nso daakye wɔtumi aka bi sɛ nananom trae sɛ kɛnsɛ na ɛhwɛ ɛma a ɛnnɛ me so bɛdu baabi a yɛduru nti nwomɛsua mu nso yɛ so nananom yɛtoto yɛn nsa ase na yɛtumi de biribi kakra aboa ama nwomɛsua apagya wɔ nkɔtɔ Jedica no say, and then Rano, Ran as one from Codis Assembly, my Gazette, and there won't think what should be back, and I said, Mr. McQueen, he said, in your buying M1 detention, it and we are here, Balos with the Codis Assembly, I can say, Obejas at Yamai, Nafi, yet in the Manaya Juma, now could be I, who say, on them crew, a bribino. Eno yɛkyi de police station o maame ebe jiwa maame na wofo ne bɔbɔ ne ka na akra nso so twe wɔ ne dia ma eno akra se no ye ne police commander kushia sa ne mu yin edwendwene ho hu sankra won kra bɔ ne sam ne ade koso wi num ne ade di kwa be police fo no nko ano omutumi nye sa adwuma ntina na se sa beti volunteer na sa ne ma wi no edu time bia bohe akra bi odu ba akra no data abonti no maame ada edi free time bi kɔ ne sa akra ntia abonti a ebe chi na police station ere chi maame no beje na obe tueska edi awofo be yo mo ahyenso de dia mo sɛ edu bresi me hwɛ sɛ me ba na bɛda na so me da edi nhyehyɛ na nanom esade ato hɔ sɛ epese eboa emankra bɔne sɛ ma ekoso impotent maame no mu a na omo no maame no dapɛ na ɔno apie kɔ first na ɔbaatan deda ne ba
ene nkwa na deda maame no obekọ sesi a nana reko ampem ya otoso mienu ahafu kukom nana no matena nkonya konte eno no na enu achi esunafo south hono a pani kwantrefo abede akire wonwoma suamu eye owura Kingsley Donko ono so asem ode mansem twerefo ne na sa reading festival no botaya da so ne say learn to read to learn ni nyina ne say ye wo USA learning o maba be so yasene afa schools baako aduasan woche 38 na sa aduasan woche o mabre akyerɛkyerɛfo akade books a o mde be kyerɛ mofra na de eye Ghanaian language chi ena English language brofo eno achi o wasan de akade abrɛ mofra ni nyina abofra baako bia ewo enwoma obesua akyerɛkyerɛfo no ye training ema won say omo nkyerɛ mofra no reading omo nyina sounds so enyegye so na omo fa nkyerɛ mofra no nti omo hyase kyerɛ omo twi ena omo gina ne omo nim so de ko English nti efre bibi say transferable eno so na mofra no gina ya omo gina nyegye no so na omo de aye English no afi 2021 ena dwumadie ni hyase omo beso yasene nti enei ye hwɛ sɛ ade omo de baaye no ababen na aso na yebota ye nyina ne sɛ yepese awofo akyerɛkyerɛfo ene wo mo chefa ewo education mo a eye stakeholders omo hunu sɛ ye ma na omo B1 B2 B3 omo na so omo akenkan a omo de bekɔ animu ama sɛ omo kɔ BC ana sɛ SSA omo timi akenkan atwere ene no ade bia obeye bia no sɛ wonim kan a wontimi nyɛ eno ntini edu omo hyase class 1 class 2 ena class 3 wei eye pani kwankyerɛfo abɛde akyire ɛwɔ esunafo south wɔ hafomantam no ne din ene Kingsley Donko ora kwabena wusu yi adodo no abɔ ne mane sa sebo amfi ya nwomtini kase pa ɛwɔ ma Ghana mu na no nwomo de abusuafo durumra bia na sɛ Ghana fo ne abo agye ne so ye ekuo bi kura hyase de ye campaign wɔ se kanewu na nsamfo ahi wɔn mo keka ne saa na sɛ nkoda no ahyase de so de bo ampe na no nwomo de papapa na ɛna no da wɔ na menim so ya tofi akwaje na dwa no wɔne wɔwura yi di nkomo fa na bra bom nsɛm ɛkwan ya no ɔfa so a wɔbɔ nwom kyekyere nwom enya adwen kase saa ma ne kyekyere mu sɛ hwɛ ɛnwom to no de ɛyɛ adom akyɛ de nyame amfa ma wo a woyɛ wo hwe enye na so wo to mabunu no fo no waka de akyere wonom sɛ nipa binom aduruma bia na wonom ato no bɔne mu ntentan ebo wi kyikyiri wi ɛsasa ne wi no ɛha dwene yɛnto Ghana fofo nkyerɛ wonom sɛ saa nneɛma na ɛsɛ wɔ man ne bokuro no yɛase yɛantwea ba afa nhwe no a ɛbɛduruma bi ɛbɛha yɛmabunu mabunu sɛ wo minim ayɛ sɛ kɔmɔ akasaka atu wɔ mɔfo ade a sɛ woyɛ papa upese bi ehun adenti na we nkwa nibone ho de o ya na o di dwan ko ana mpani enye ese nipa obi wo ho a o de ade bi hye no ho se menye bia mintimi ni bi wo ma mi nufo no de ma o de bi ni ho ese nipa obi timi num dubone hye bi o sebe wi ko ke ni ade na abone dam if you acquire we say this into I don't know you find to your hofo enubone no nkwada no mo hyase na nye ebedu da bi no da chi bi no na be hu se na mpanifo ka kire mo na mo anti bebre fi se ye de enum to no ye de ahrawa ne ade na to num no na enubone no so ko ewo wahrawa na ombrabu ani ya mabokura enubone ne nsa no basabasa sebi o sebe kase bi a nsa enye na me asebu me fi bi nsa no manu bi da nsa nya mame eti enubone ewisie na mu ena awusofo wei eye owura kwabena wusu ya dro no abone brane se asebu amemfi ye gyina so na yɛde nsɛm no nyinaa aba na wieyɛ na yɛnnua bɛma Evans anim tutuka wodeɛ bae Dr. Babasamo wodeɛ wɔ ha na akuamoa no wodeɛ bae ɛno akyi Abbas Zakari oyibo boaten wɔ Nerbehi Felix Opon Yawosebe Makuma Himfie Amisco Spelele Kaswa Flippo wodeɛ bae sanso so na Felix Opon Blessed San Santima 2 p.m. wodeɛ wɔ ha sei Patrick Ofiadu wodeɛ bae kam sɛ ɛbrɛ na son ti ma yɛmfansi ɛwɔ ha sei na fache dwumadie no emma wakwa no pai era bo nyina mo ase osamfo pani eye wura asante ye bo Benedict nana kwabena kese anopai mene
akosia ejewa kwade boatin